enipa kora timi ye etuo na aboa na nko betimi adwane agya wo no wutimi tutuo ne bɔ no se be ya benya aboa no na waba bewie biza se efiri se ba asase su yi otwe didi o ena oyuo didi wansane didi emo aka kusie ne efense jata ne sebo ne ho anwan emo nyina didi da bena efiri se ba asase hu ne se aboa bi so akoye tuo se nipa kunya dodo na emo enso se de nipa wo no munsuo na wo home na wo da na wo didie no se de wo wo no saa na aboa nso Nyankopon aye no erofo tanumrei mene wudi nkomo Israel Nyankopon nam honhom so aso ame awo ntoato aso mu nipa nchen awo ntoato aso mu ewe nipa nchen enti aboa bia anase emoa enkotena ase ebere mu didi eda enom esori home aboa ekwa etoda ohunu se ekwa we amefa so yi emoa me no adan ni wo fa kwan foforo so aboa ekọ na nye bibi ne besi na aboa hu se bi eye owuo bi na eba no so a ekwa da nanim na se kwa ni mu da ho a onfa wura mu da enti na se wo hwa kan etete no ye na nanom no na omoye ahayo ahayo abofo no ye bi oye bofo na omo wakasa bi se yesi aboa no owo twono no adenti na aboa ni nya atwono no aboa no kura nim se wafa ba bia ma nanam abobo ama ho edam na se onfa ho mayure ntwitwi ne ho ne ade bia so no obefa enye so ya aboa nti oni enhunumu se ana oni nti ase se ene mefa ha ade chi amefa ade chi amefa aboa nye sa ti na aboa kura wo twono no ekire se emu so won kuntabuo bi enti enipa onyame amaye nimdie so sene moa no asa aboa timi nya twono no se de bia so na mefa sa twono no kura no na ye na nanu no ebinum timi kosusum afidie wo so enne kura ne ya me no kasai okoba bia deep forest ne wona ebinum timi kosusum afidie e wo so na omo hwe se ombedi beyi aboa na de bia obetwam wa omu hu no omudi beyi no enipa nya saa nimdie wi eye de na nipa nya saa nimdie na aboa na wo pe na aboa no so nkosum fidie nka se aha na mehwe nipa no so be fa aba na me nso enu ye ho se ye be san ye chikura be kasa urade ye pa cho ye wei na ye nya biu rofu enanumre yi utie me odifo Agyemang na ene wo hie Israel Nyankopon soma me awo ntoato aso enipa manchei se menka nipa akwambone nipa achiwade asore na akwambone asofo aye no edika afira asore fie enti Onyankopon ti asefo ye de na de ma nipa se ye ba honam fam na se obi nye bibi e ma wo a hu na won fa na nye hwe wo be hu ne se enipa ni we oye obi oye bibi oye nipa bet onye bibi ma wo a hu na empempe ne ya won fa na nye hwe na ya na akwete se hu ne se we de won he da nyamfa so obi amfiri ne so ena de unya mfaso firi so de wa nkasa nso ya danse se hu se oye bibi de ma hwe na hwe ne saa de unya mfaso efiri so no se uni ni hia ana hunu a hunu se da bi we de wade bi wo no ho a ubefiri ne nchen akono na saa wade ne wonsa aka so hwe se de ni Onyankopon kasa kire ne chi wade ano fansemi ko adwendwenem se enipa hunu de Onyankopon yema no a meka se oyema wo anye se oyema se obemu onye sika ana se obemu otukwa na obemu akwa buruchiro nyame oyede ne de ma wo hunu se oyede ne ma wo sisi America say obi oba Rachel City aha asori se obi san se odifo Agyemang eye de ne de ma no a obeka se odifo Agyemang oye Onyankopon odifo de ma no asemo obeka no
odifo Agyemang Benjamin we Onyankopɔn odifo e de ma no saa asɛm ni bi na me bi sei ti me nka ente kasa na sɛ asɛm yi bi sa sɛ ɛdeɛ no Onyame yɛ de ma sɛ wo yɛ ma sɛ obɛma osika ana wo ma waduane di dabi hunu Onyankopɔn sɛ ɔyɛ deɛn ɛwɔ wo abrabom hunu Kristo sɛ ɔyɛ deɛn wɔ abrabom enti onipa bi a wɔhunu de obi yɛ ma no me sɛ sɛ nipa no ɔmfa no ho ndi ne tɔ da yɛnhwɛ ade bi wɔ ha obi betimi ayɛ wɔ hene obi betimi ayɛ polisi panyini obi betimi ayɛ doctor panyini obi betimi ayɛ judge panyini na ebi a ɔnam baabi ana ɔte kaa mu na ebi a kaa no ma me mfamra te sɛ adrabafo mmienu we fa na sɛ kaa no we hu de ɔmfa oba bi a trotro driver ɔhwɛ yɛfɛ ne sɛ no kaa no bi a private car no ɔhwɛ nipa no ɔtim na ebi na nipa no ɔyɛ police panyini ebi na nipa no ɔyɛ doctor panyini ebi na nipa no o de adeɛ bi a hu sɛ nipa no betimi ayɛ a yɛba ho namfo hu sɛ nipa no we de wo dibire bi ɛho asɛm na meken sɛ bi a taxi driver trotro driver echi bi a nipa yɛ kɔ asɔre dɔɔso paa nipa yɛ gye Onyame die dɔɔso paa na mibisa sɛ Nyankopɔn na medɔfo so wagye na Yesu na so wagye no wɔhunu de ɔyɛ ma unim de Onyankopɔn ɔyɛ ma wɔhunu de Yesu ɔyɛ sɛ nipa nhunu de Onyankopɔn yɛ ma no bra ɔte ase na sɛ owu ansa na ɔkɔhuna medɔfo ɛma ɛnneɛma ka akyi ɛna sɛ wote ase na wɔahunu de Onyankopɔn yɛ ma wo a uwu a wobɛhunu de Awurade yɛ ma wo na bra bɛhunu de ɔyɛ ma wo no saa brɛ na wopɛ sɛ nka wode n'anidie ne sutie ne biribia ahobraseɛ obuo wodeda ne fam deɛ ne wɔnka ne nyɔ deɛ ne Onyankopɔn nka ne yɔ wobɛpɛ ne nyinaa nso saa brɛ na wɔwu no medɔfo na ɛto atwa ɛnɛ nipa hunu de Onyankopɔn yɛ ma nipa no ɛyɛ asɔre na ama na aba saa ɛfiri sɛ asɔre no sɛsɛi adane aduane woyɛ berɛberɛ wosɔre gyina bɔ mpaya kakra ne nipa ba nipa nya ba sɛ pɛ waduane mu ayɛ du ne sɛ yɛwɔ season bi sɛ wobɛhu sɛ obi yɛ presenter koraa presenter ɔhɛ na asɔfoɔ no ba wo bɛpirikyi asɔfoɔ no ba wo bɛpirikyi adiifoɔ no ba wo bɛpirikyi radio so ne adeadea na asɔfoɔ no ba ne ka ne ne epiama no ɔba radio no so bɛpirikyi yɛ no ano na afei deɛ wobɛhu no sɛ sɔfo no ɔba na watɔ lankuru sa na watim presenterfoɔ no hwɛ gyea sɛ presenterfoɔ no nyinaa da ne mpaabɔ asɔfoɔ asɔre na ama nipa hunu de Onyankopɔn yɛ ma nipa wo adentia asɔre na dane aduane asɔre no sɛ adane adidie na no Romans chapter 14 verse number 20 ɔsinka aduane so nti ɛnsɛ enkodie aduane akyi ɛma Onyankopɔn adwuma na nidie ne deɛ ke nipa bɛhunu sɛ ɔyɛ de ma nipa no ɛnsɛe ɛdeɛ no Onyankopɔn ɔyɛ de ma nipa sɛ ɔyɛ nipa no yɛ ne nipa suban a odifo Agyemang ɔbaa mensra na mehu nipa ne asɔre ne asɔfoɔ adiifoɔ ne asɛpakafoɔ asomafoɔ teacherfoɔ ne nipa ekwa ho nyinaa no ahemfo ɛhene judges lawyers doctors ɛfiri sɛ wontumi nka sɛ obi a wohu sɛ ɔyɛ biribi de ma wo nanso ɔbɛka asɛm bi na asɛm no ɔbɛka ne no deɛ ɔmfa ɛkɔba saa sɛ pa ne te sɛ wahyia nipa bi baabi
no so we de we nipa bi ana we nipa ne nso we memfa no ho ade ntia onye hwe mame mame nsamra ha asem ame ne wo kan me ka ne se enye se obonu so onyankopon ye ma se de oye ma se o ma home dabi enye ho asem enye se obonu se onyankopon o ma home de home na ode ma no home no ho dabi enye no ho asem enye home a ode ma no e ho asem na me ka enti uhunu se we die oye bibi de mame afei ochiro bibi se ya de obechiro se ye na obo afu ekoba sa se pa de nipa na hunu so ye bibi de ma no ohunu sa akwa no so ochire wade se ye na ubufu a abra wo mo wade ma wa eso hunu sa wo mo abeka we nti na ma se nipa wiewie sa na onyankopon ntem no tena no odi fo Isaiah ngoma no chapter 59 verse number 1 wasi Israel nyankopon nsa nyeti asen kenso ogie na sum nyeduru sen kenti asem ne mo bone ene mo yo na amam no onyankopon ntemo ate adentia mo hunu de onyankopon ye mamo na enipa hu ne se etwasem ne onyankopon menene de sutie ede nante ana menene de sutie de tena ezo we asase etisui se nipa kore kwa asoro no ase nyankopon aheda asoma nipa bi se mesrem nipa mo chewa mi nyankopon manimu ye agu ase di mesrem mabɔ mo pa muntu mirika na mo kope nipa mra asoro dam ne hunu se nyankopon manimu ngu ase ne nyesa bonsam odi misunkunim ase wo hwa ase sa na awurade aye se nyankopon bɛbɔ pa bɔ ne bi ne odifo Agyemang ɔsomaye me yeba ne yebɛka de mo ya onye hwe ma mo no yebɛka ho asɛm kyerɛ mo onye hwe ma mo no ntere sɛ mo hunu sɛ mo kɔ asɔre onye hwe ma mo no ɛno ntere sɛ mo hunu sɛ ase woni tumi ase nye sɛ wonye nyame mo nim ne saa kwa we nyina so nanso akase mo di sutie ne be nante na no na me rodi for Samuel so first Samuel o ka kire so se sutie yesena forebo ndise nyankopon ti asefo se odi fo Agyemang awurade abɔ me paa o ndi no o ma me kan nipa kwan bɔne ene se de be ya enipa ne ntem betimi awie yi de enipa be ye se enipa be se tutu na namon nipa ne onyankopon ntem ebetimi awie peye edo onyankopon etese de okonkro nkitiwa mu a ade akyi na papa bi ana maame bi na wapia abontene okope baade ni na kwa afuom baade ni na okope no wabɔ ne paa o ende se ehwe mu a baade na maame na papa ne kope ndi na kwa afuom no maame na okope baade ni na kwa ne baade ni no ti nyankopon wabɔ me paa na die ti na me ka sa wo yɛ de se asɔfo si ya asɔre ne de asɔfo e de asɔre ye ne de adifo de asɔre ya ese asɔre na ho no ete se de obi enye sika akɔ ha ne store na ɔkɔfa ne nneɛma begum ɛkwan ne obefa so obenya ne mfa so na saa store ru an wo hwehwe wo ɛkwan ne obefa so atɔfo bɛba no ɛno na wo hwehwe wo ese saa na asɔre no ebremu edoyimu ayo asofo ne edifo ne asomafo ne asempakanfo so call them that o ma ya asore ne se de obi akɔ han store na wafa ne ma abegum na wo hwɛ kwan e be fa so ane ma nipa ba beto na wo no onya ne mfa so onyankopon ye die ene de ma wo a ene numre o hwɛ mo righteous TV e o righteous city ha odifo Agyemang ni edofo e ya reho sem ne se sesi asenka abatoɔ
ene onyankopon ne Satan obonsam to a ma men kan asem o na de ti asem bi about there's a two candidates eti si eto aba na o kwa akoto aba no a enye se onim se onyankopon na ade kotim no so ana se onim se Satan na ade kwa kotim no so Kristo Yesu dio ene yekoto sa aba weti aba no de wotie no de wotie na aso ye Kristo ni de wotie aso digi Yesu di de wotie aso do kwa aso de wotie aso ye sofo de wotie aso di ye difo de wotie aso di ye sepakani de wotie aho na ofro so ye osomafo no afa oduru a wo de paper to na tim so keke de wotie no enne be vote ama onye de wo be hu se nanim da ho na nke de wotie na vote wo de tim so ana de wotie na vote de ope no ni se bia se unim se ye fen se nyame na ope no a na wakwa kotim so dudi kotim so no wo adwene se nyame na ade kotim no so na de wotie ne wo mu no ma kire se da bi unim so koto ma nyame bet de wotie ne kire se wo ye bonsam eba cho wati masenken yase senke koto aba onyankopon ti asefo ene wo bonsam otwe ase no ene yese aba we ne de da bi de wo beto ma ne bia unhu nanim ne mom de wo tano mu nyina fiada nkamofo beko memenda friend say SDF ne nsore bia aka no omo nso beko na kwasi ada church siaka obia nso dimirika senka sa abato we beko so sa ka ewia na nka behunu de asofo ene onyankopon ntemtie de adifo ne onyankopon ntemtie de asomafo ne onyankopon ntemtie de asepakafo ne onyaменtemtie de ntie omo ya asore na se de ntie nipa kwa asore ya ogana hey betofo ye wo school ma men fa school bete say school be kura okes na okes obawie school okes ne danche ya wo technical school ho ebi te say KTI na obawie school pa na yese say school we mienu okes ni oba ne betimi akọ KTI oba betimi akọ kade na ado oba beko berofo de wa hwen kade na ado oba beko akonya na bi we ye meka se na hwanwan aggregate bi anim okes ni ye pro na bi e na ye fene say ana opoku ware ni e pro na bi e na KTI o gado oba beko de ene anka wa nkasa meyi anu amawa so nim sen gado oba beko e fene say okes ana so opoku ware suban ni abrabo ne tibia enye maye no enu na nipa pe na de ba ko ne se asase ye wo so midofo se wo bampo na wontie wasem a eya wo obitime wo na one ne bantem akoduru ba bi se afa de ena na se eja ne kacho se emomudi bio se o papa na ma me ne me obi kro wa osaka no me to se adababo me di biem no ode no me ato aso die na maye no nyina aba die na maye no nyina akoso ni nyina ne ba no asori e kire na so de nanim atwitwiri fom ne ba ne ntie ne kasa kire ete se obi awo na ne ba ni pie ba bi ne ba ni pie no ko ba bi a on de anim gu asede nkwa no de bre awofo no ena na asa eja no sa nipo te sei da ben na abofra no awofo no ni betimi age ne ho da bia on de okwa o de nsem ne ba nsem o de ba na nsem fata nsem o de ba enkoyi nsem o de ba no de bana na eba awofo ben na o mani beji ama sa abofra no njima hunu bi wa asase we so pense obi a ono awo se de ohwe ne ba no wabre ne ho na nkura bre mu anu obeduru ba bi mfie a abofra no
onya ntiase ne nkuntabu anko betimi aye adwuma no ono apena no aduane na afei de etoda kwa na nkana no aduane so no so boro so ode bia bra awofo no nti ko ba sa afei no yiwa ma ose ya emfra ete se de papa no ne ba no afei de ohunu se nkai ne ba yi beye bibia ma ese nko ya ade ma ade ni monyamba beti de abofa ne ye bia ye de wo se ye atete ensem fata enimguase esese aso so ya asase etesu na enipa no onyankopon tem asoro da sisi wode enso nipa no onyankopon tem na kwete se ase onyankopon kro nkasa nkyere nipa bia bio ontu nipa bia afu bio wo hye nipa suban ne noe ne abrabo wona kwa asore ne wona nkwa asore wo he nipa adwene ne akoma ba nipa mu ene de nipa te a Israel nyankopon tasefo ho wo so a e ba so na wo yam hyehyew na obere ho ma nipa sere nyankopon na so twene na obere totie ene se de ne tiri mo den tie na we de nipa ya onyankopon oye de ne de ma enanu Israel nyankopon makase obo osoro ne asase na oye mu nuoma nyina no na wodum nipa no a ye beye enuoma ni nyina so difo se de ne pe a wode ma ye tie no onyankopon se nipa epe na wode ma ye ne adom odom ye ne ye ni anso eduru ba bi ne ye ne se ne ye pe eduru ba bi no ekoye se ede no obeye no wanyam ye nhwe on se to da ni party mini ni party ho one ne ko ba duru ba bi a na ne se de obeye wanyam ye nhwe ache se de obeye na oni ono anum se ososen no age se oye bibi tia na nsa na ono da bibi wo ho sa na tiewa asase so sa no nyankopon tem ne nipa ye ne nyankopon tem na koduru do nyankopon no obeye no nipa no ye esuban bibi a chese de obeye no wanyam ye nhwe edi nipa no wo hwe enoye na kwa koduru te se onyankopon ono kwa wontimi nya ye bibia nanso me do fode nanumre mpesa ma wote asense enye se onyankopon ntimi nya obibi na emom ose odebonyefo ni wo odebonyeni ni wo nya ne fe enanu we wodi for Ezekiel chapter 18 verse number 23 ose pena me po odebonyeni ni wo asefurade asem ni ne mom nyesa me pe so obesanya fi na kwambone so akwambone ne de Israel nyankopon amedofo wo ne se wona bo ade na akota na ho wa asore dem na agiri di se wona ma nkwa no de ono no pese wo ye na se wo nya na wo ye ne wanka se woni so no eno no se nko eka ono nko na nko wasane afiri so Israel nyankopon ye de ne de ma Kristo Yesu ye de ne de ma o ye de ma Israel nyankopon kwaji Israel se ahom nyina ahye na se bibia ahye na se enya num no de kwaji Israel no enipa na apo awurade nipa nyina ho amanaman nyina apo awurade na onyankopon pese na nimonyam de ne nipa hu se daabi enipa me ye de ne mamo afi me mamo hu ne me ye de mamo ti me je Israel fo na me de wona to fapem meje mako Abraham asefo na mde wona to fapem ne nipa hu se de me se nyankopon wi me sini nipa etena Israel man ni maji obeji wo mu na ye wo mu fe Israel man no o maji obeji wo mu no eno ana ye wo mu fe le mom na nya se Israel man no wo mba wo se nyankopon abeji wo mu fo botaye bi ntia nyemom gia o ma wo se da bi o ma gyanum nyankopon ne hu otumi ade nyina ye ne nsa emu ne hwebia aha enu mu no mu die
Sana yen so yete ha ne medofo etie o. Enye onyankopɔ be hu se ne bakru Kristo Yesu wabewu di amaye amanama yen so yenya akonya bi yenya homobro ne adom foforo bi ye ne ananke yen ka ho no afede onam Kristo Yesu ni wuore ne sɔre yeso wabedom we yobɔ ya be ka ho enye no na ne hia onyankopɔ o yen so ye be hu di atwa se yeyo asase eti so medofo akoa no wowuru akora o munya pe o na ya fe ye ba ha abehwe abode no obo ade se betimi aye pe abode no obo ade na abode no obo ade aye pe ye ba honam fam me pa chew onipa bie ni ho a onwene kukuo ehina na ana ayowa nipa bie ni ho a onwene ayowa ni betimi ne de onwene no aye pe da eba adwene mu da be eba akoma mu da be ne ye hwea kese yetese do ayowa no entina hwenyankopɔn fidodo a eba asase so beto ebete ne nka fidodo a eba asase so behunu awurade hwe nipa ya ba asase so empanyi ne mofra hwe nipa awuo nyankopɔn da so te ase eno no te se onipa onwene ayowa onwene kuku onwene kula onwene hina ehina ne betimi afinsa abosima nipa no hwe ase anu asore edi Israel nyankopɔn amaye ye nipa no amaye mfie ase ye deniara mfie ode amaye no ye ntumi no enye peda me kan sa akura me ye kwa so ase maka bususem ye ne ntam te se onyomfo a enkan kwa Yesu kura ba bi omunwene enwe wa mi wura fikuru ni din Rofo di fo Agyemang na me no kasa numere yo Righteous TV ni Israel nyankopɔn asoma me awon to aso ni panche e say na masofo so na masore so ntini panyi na asunti etoda na se kuku ampre ne ho onwomfo nsem a otimi di na kakra o kuku opre ne ho patere na oda fom no abo sa ne onyankopɔn ntem na tie o edie no onyankopɔn yema wa wo se wagye Yesu adi wa wo se wagye onyankopɔn di edie na Kristo yema edie no onyankopɔn yema edina me ka se bi se adi na asumfo onyankopɔn bi etoda na se kuku ampre ne ho onwomfo nsem a otimi di na kakra o kuku opre ne ho patere na oda fom no abo sa ne onyankopɔn ntem na tie o edie no onyankopɔn yema wa wo se wagye Yesu adi wa wo se wagye onyankopɔn di edie na Kristo yema edie no onyankopɔn yema edina me ka se bi se adi na asumfo nyankopɔn onam ne personam na humabro so kɔgye Israel wanye won se yebehunu se da bi ɔgye Israel se ɔtan amanya aka nyina ne won ɔde Israel be hyɛ die no nyam wɔ sɛ de nipa behunu do nyame yɛ de ma nipa Abidjanfo China ne efan se Japan ne dade de ahɔ no obi amfa school ho omo no school nya omo vision so obakɔ China ne Japan dade wo ko school a o ko school ni se ebi a obɛte oman foforo so kasa bi ni ade de aka bia no omfa school nya ne vision ye ne Ghana de school ye vision school ye ni so ade hunu de entire school no ema yenso nipa bia prese afi de odene ba ekobi adentia ohwe de onadi ka akɔ school de omna akɔ wie a na ama nani agye saa na Israel nyakopɔn nam na humobro so nam na hom so a ɔde Israel fo nso so entemnetie
eno na miwura Yesu Kristo so na afedie ye ne amanaman so anka ye ne yenka ho no wonam na doye so be hu ye mobo bie esa homobro na Israel Nyankopon nam ne bakuru Kristo so asedan kan di ode be hu ye no akwa se o he nipa no ye asore no de nipa ye de asofo ye de one kwa asore nipa en kwa asore ya akwa se Awurade ya soma Awurade ya soma yen kan kire o se brabedun ye ne fa Yesu bi bereye adentia Kristo na Onyankopon de ne ma ye no Kristo na Onyankopon na so amana ma ye nso ya bese bi no enye se o ma ye hunu se ne ba bi a wo ye wanwaso bi o ne mom Kristo Yesu Onyankopon na ne humobro so amana ma ebeso ye so se Israel adwini esu ne odo a wo yi na di ma wo no so mu amu ampa yenso yensom omu amu anwa omu amu ahunu a omu amu ani anye a yensom tina no miwura Yesu Kristo se ne ba me diem na ona oye me dia na anyeme na aferu do a oje no wona oje no na oje ni dindi no mo ntumi so me Nyankopon ma emfiri hunamu abaye mu de mom efiri honhom se de Onyankopon tumi ene ono ade ope no ye ne saa pe ne etie se de saa pe no etie de ye no amanaman akwae no te se assess ni Israel de na te se wo kan ho asem bi enye ye ye se odom Onyankopon nam Kristo so bedom ye no odom na dane asore ko na aka odom na adan ade aka ye meji Yesu di de odom na aka na odom na Onyankopon na Kristo so bedom ye no de aka ye me Kristo ni na so obako school na ono aka se mekọ o se chiripie ana se e fa ne se twinebo akodua na oba ne kan se na se okọ school no na oba na ade bia o school obia na eninimu a mepa cho wo de wa aka no kore eyo oba fe so be school atade mo hunu se wo ye friends high school e wo no ko school eyo oba fe se ye be bisa nso ko school be wo se me ko high me ko friends twinebo akodua en na ye oba fa e pa cho wo school fees ni busu abetua ni PTA ho anwan abetua tia no me pa cho awieye ne be wie wo sei me dofo mejina Kristo Yesu mobro hu so metufu mesrew ma wanka se woni mra ho so na asase ya eti so yi se to da bi na nipa se nka ho pese obewu na atimi munu to tim na se wawu a e pa cho ti ase se woni ho odifo Agyemang de tia me hwema kwan yie tia me kotena ka mu a wasemako a bese ne na ko wasi basine nako enano eni Zekaya Isaiah chapter 38 ni 3 ye na Onyankopon chase force ma mi rodi fo Isaiah so nkobo na mane se ne na aso ba bewu no e pa cho okan na do aka kire no wasi wo na aso ye wo na asa ka che so onye ne nsa mansie beso obi kodi aduro se ode panyin kira sa mama ne nyina ho etina mse mo obi nkan tro se hwi ni ho ye na nanom no na obitimi nyina bia 90 years no obonso wo wa no afre ne nanom na wa fe buo bi etoda kra ne na ope na se motimi de mo no so mene hwana kato se bibi ni ho we ye kasa etibia osofo betimi asore wose mi aka e friend say me 50 years odifo betimi asore wose aka me 20 years master me so akodi aduro onkodi aduro so a okura summa tumfo okura hommone ye kasa aduro di a enye obi aduro di enkyere se de wakobo somso nko a monte aduro di ase aduro obi timi tu ne ho se wo ehwe honhom a afi de onko obi nchen kopɛ ho years odifo betimi asore wo se aka me 20 years master me so akodi aduro bia bio nti se summa bofo a da bia no one ne communicate wo ni dem ne fie
to ono won ko ba bi na aso ye malam na aso ye bosom a ono wa ba won nkyai di sa nkofo no kwa no eya na malamfo ne abosomfo hu na kira kwai da ezo no no hom de kura na so sene wo de do bi ntumi nkasa me aka me 10 years mewu ensi da na nko nyankopon nya nyame ena no mi wura Yesu Kristo okan o se mi firi ameko aja ne nkyai mi firi ameko aja ne nkyai asiafo ne so wura mi firi akoy adoso dodo afi kwa de sa kire ye gya no o de se mi wura Yesu Kristo ka sa akajo ye fen say 3 months time tasi ye pagya no wansore no woko no wahwe ase ye pagya no wansore enkom hye na ni so de hu na ba sei se de Israel nyakopon na ho so na wada na die ena bia maka kire nipa no me ka kire nipa no enye se bia nipa no woko adwa ya o se adwa ya me ko ho na me ko hwe ase me pa cho wo wutie me no bete bia oko adwaye eni ni tirim oko adwuma eni ni tirim okoto aduane adi eni ni tirim afi ofura adwuma eba fie no wo poli na ne nsesi fom ne nsaye sensi fom na obeka te ye onyankopon tatefo nam odifo so Agyemang so kan ebe ba sa nipa no etirim ni nani so sa na Kristo na ebra woko Jerusalem na ne de ne tie ya ka kire ne se ni na adwuma na yesoma no agya ne soma no eba ba wie wo Jerusalem eto ne na me ya antina wo si Jerusalem kwa so o kroro ero ka de so afo se ye ko Jerusalem e ho na de adifo ne asomafo na ka de adifo ne e fa se dikafo na ka no e ho na ni nyina bebam adentia wa ne nam akwa o te se no woko de woko de Nazareth o ka se woko de ho bebam de bi batan komhye no ene de agya ne da de kire no wonwan ye keka asem ye adwuma awoden nkwa ahinimo sumasem monsane fra kwambone so wo ye yerum nyina wieye no wode na ni kire Jerusalem no e ho no wakai se ebre na so ti Yesu kura nche ko bo hye de bebam wo be so sori a obeka cha so no wonya mfie se obewu me se ya honhomone be se Israel nyakopon honhom wo me so honhom nsem de obi timi mfa sisime enkom hye ni so de hu obi timi mfa sisime maka cha se utimi de ka kwa akra ba na obi so de ka kwa akra ba wa de ka kwa akra ba o yonko so de kwa akra ba no utimi mfa ka sisi na akra kwa se wo de esei adenti a wo de ka kwa akra ba no so de akwa akra ba mu nyina mu nim kwan no so ndu wunim se de kwan no so sitie eto obi timi ka asem foforo bi abra mu nyina monam kwan no so ma wo no sente sa a obeti asese yete sa se bia ona makra o kwa akra mu firi ana eko na obi aka kiro se muduru ye friend se ya kononwo a ekwa no wura fom wura fom na afei ukwa no ko asako pie soro obi na eka se kire wo ono ade nti ono akwa akra aba ana wo so akwa akra na bia aba a wakofa kwa no so na anim sampa ye duru kononwo ye wura fom bia abeti ase ama no edofo won ti ase ma no eto obi ntimi nkire se me aka me 10 years ensi da ya honhomone ada se nipa no wakọ wana ye nkabre kirefo akopa bibi ama ya ka tense ya ma waduro wentu bedi na sei ana se enipa no wo honhom a wanyi ni nipa nkyei ne mo obi ne darete no ene wo chante ye na ne nsaka ye ti sa honhom no mom no wa kire ne bibi ama na ye ene wo so obedi na sei nya sa obi ani ho medofo odifo Agyemang die na onyankopon ye de ma esa wo ni mame nkase bi kakra na Exodus na yenti onyankopon asem kakra na
Exodus chapter 33. Mamin kind verse 4. Exodus chapter 33. Yasambi hona into Yankopon asem. Ɔse na ɔman no te asɛmmɔne yi no odi abobo na obiara anhyɛ na ho keka adeɛ. Ɔse Israel Yankopɔn edi Israel ɔna mi rodi fo Moses aso do ɔman ne kɔbɔ hye asase so no eduru baabi na ɔman bra no mo yɛ de wo pra no Yankopɔn nyankasa no na ɔman ne tirim yɛ ɔmo de ɔman ne yɛ abɔnefo sɛm ɔmo di abɔnefo sɛm ɔman ne susu bɔne ɔman ne to agina bɔne ɔmo bibia yɛ bɔne sɛ wo Nyankopɔn ɛnyɛ agina nti ɔde kɔgye ɔman no ɔhunu sɛ ɔde ɔmo bɛyɛ nhwɛsoɔ de sɛ mo kwan ne yɛ bɔne mo susuɛ ne mo adwene mo akoma yɛ bɔne mo na mo to yɛ bɔne a mo na yɛ bɔne mo didi yɛ bɔne mo sɔre yɛ bɔne de a Onyankopɔn si ne sade a ɔnte ase na ɔman ne nkɔbiem ɛsɛ ɔman ne kura gu n'anim ase ɛwɔ amanaman yɛ aka anim ɔsɛ ɔman ne te sɛ Onyankopɔn sɛ ɔne ɔmo nkɔbiem no afei deɛ abobo ɛka ɔman na edi bɔne no afei deɛ ahonu bae medɔfo ɔnsɛ wohɛ berɛ yɛ wo ya enipa yɛ ade bɔne kɔ no Nyame ka oni ahonu enipa yɛ ade bɔne no Nyame ka oni ahonu asɔre na dane entertainment adentia enipa no ɔyɛ adeɛ na bra na ɔbɔ ne nyɛ sɛ ɔkɔ asɔre na aka kyɛ na mesi enipa no a ɔnsɛ hwee no ne bu befu ɔse nanso Israelfoɔ deɛ ɛbrɛ mu yɛ bɔne no Onyankopɔn na mirodi fo mu se so ka kyerɛ wɔn sɛ mintimi no ɔmo nkɔ bio no ɔso ɔman no te asɛm ne pɛ sɛ Onyankopɔn sɛ afei ɔdi ɔmo si hɛ ya ɔmo ankɔ no ɔse afei deɛ ɔman no di abobo sɛ ɔmo bɛkɔ ne sɛ ni ɛnɛ nipa yɛ adeɛ Onyankopɔn pɛ na sɛ ɔbɛka kyerɛ no a oni ahunu sɛ daabi sɛ wɔanya yɛ Onyankopɔn bɛsan yɛ gya no wɔn no ho sɛ so ɔkɔtena asɔre dɛm sɛ onya asɔfo bi ma ne preaching ne kyerɛ ne nko adeɛ ɔyɛ Onyankopɔn deɛ medɔfo na sɛ Israel ma no Onyankopɔn nam na ho mɔbrɔ so mfitiase a ɔkɔ akɔgye wɔn no sɛ ɔman na timi ɛyɛ ne ɔmo pere di abɔnfo sɛm na sɛ Onyankopɔn se ɔmpene ne wɔn nkɔ ɔsan a ɛbaakyɛw ɛnɛ ɛna wote a wosɛ wokɔ asɔre woyɛ bɔne a sɛ Onyankopɔn ka ho aduane ne wo diifoɔ na aduane ne wo eti Israel ɛma no Onyankopɔn ɛde ɔmo kɔ bɔ asase so de na kɔhyɛ ne die animonyam ɔde ɔman ne kɔhyɛ ne ho animonyam ɔman ne nim sɛ ɛyɛ gye a Onyankopɔn abɛgye wɔn na ehia Awurade eti sɛ meka sɛ sɛ Kristo ɔdom a ɔnam ne so a ɛbɛso yɛ so no ɛnyɛ fɛ na yɛ Onyame fɛ sɛ ɛbɛhu sɛ yɛagye Yesu adio na mo Onyankopɔn ɛwɔ ne botaeɛ nam Kristo Yesu so sɛ Israelfoɔ mu sɛ deɛ meka ne ha yɛ a ka yɛ so ka yɛ mu bɛte yɛne no sɛ yɛabɛyɛ adehyeɛ koraa sene Israel ngyɛte Ghana yi mentimi nyeme wo mfiri saa akɔmfoɔ no ase saa deɛ meka ne sɛ saa na Onyamesom ne Kristosom no woyɛ den a aseɛ no ɛyɛ Israel wontimi nsesa ne da nti na nse Israel Onyankopɔn yɛfrɛ ne Israel Nyankopɔn ɔte de Onyankopɔn kaa sɛ ɔno ɔman ne nkɔ biem no ɔman no tee de Onyankopɔn aka no afei ɛdane asɛmbɔre de mom sɛ ɛnɛ ne yɛbɛkɔ ne sɛi deɛ nti de Onyankopɔn kyasefoɔ sɛ ɔno ɔman ne nkɔ biem ɔmo bɔne ɛnɛ nipa kɔ asɔre no ɔtwe mpena ɔkɔ asɔre no ɔbɔ adwaman ɔkɔ asɔre no ɔtu nyinsa tugu wɔso wagye Yesu adi no wɔ wisu wɔso wagye Yesu adi wɔnka no korɛ ɛnɛ adeɛ fɛ no no korɛ wagye Yesu adi o wagye Yesu adi mso asɔre no adane sɔfo no a wate no ɔde pɛnadeɛ diifoɔ no ɔde pɛnadeɛ sɛmpakani ɔde pɛnadeɛ apɔsɔ ɔde pɛnadeɛ toasi ɔman no te asɛmmɔne yi no odi abobo verse number 5 ɔsɛ na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ kɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ moyɛ ɔman a mo kɔn asene moyɛ ɔman a mo kɔn asene sɛ medi mo mu kakra bi ne mo kɔ a anka mɛhye mo
Onyankopɔn said o man akwa tie no se okase wo di o machi no makwa se de o sitie no de o man ne ye na nya santi no obeje o to obehye wo mto wonko ene na wo tie aso dem asi nipa ye da ya obeye bone wakọ so de maame 20 years ni o 12 years 10 years o de bo ho sam na 7 years ni o wona aso do ho ma awurade o Onyankopɔn tasefo se o ka kire miru di fo mo se ka kire Israel fo se mi awurade me no mo nkɔfi so mu di nsamone o mo ya abon fo sem na nsamone o mo ya abon fo sem na se mi awurade Israel Nyankopɔn Abraham Isaac wan na ka to se uji Onyankopɔn di ye bone o di ye bone eti e wabusua ti me se ubenya awurade ahyira sa di fo no so di amamo o hyira sa so fo no so o mehwia anonte wo yiragu mapampam na so awieye ete pa cho wa wote Ghana ha wo ye mampurusini da gombani kusasini da katini wo ya santini ebununi wo ye mfantini wo ya amunani wo ye nkranani wo ye kuroboni wo ye kuapimni wote Ghana kas abusua be enton be na wo firi mu no se Israel mampo Israel Nyankopɔn na ko Abraham asefo wo se oman no nyame kasa o mo mfa o mo ye di o mo pe o mo kon asene ne senti ono o mo nkɔ na se odu o mo chi se ono ene o mbe konko ade o be hye o mase nti wo nkɔ bio na se wote ya na wo ya aso ni a wo so wagye Yesu adi eti wo ye bɔne a awurade asɔre de makato se asɔre na amwo awurade o asɔre edi ka ba ne ne die amwo Kristo eza asɔre ne di ka ba me so mo kwa na produce abɔne fo na ma ase a kyene ne wan ne di ka ba ya okɔ asɔre di ka ba ya wo ye konkron ma awurade enyo mu nyina mesh ne wig ne efense peme no matwetwe ti ubo se ma me na nyini watwe peme saa ma ne tiri hu aye se pete nyini onim de oye adente ya wona tum akɔ asɔre wa ye ma ku ache onim se no ne onyamesom onim se no ne Kristo som adente wa gye Yesu na ize Nyankopɔn na me rodi fo mo se so ka oman ne ho odo mo kɔ bo sasa so se de wagye won but Onyankopɔn se enye gye obagye wo mo no ne se odo mo kwa me ehunu se o Nyankopɔn so okura tumi o ye nsenkyene no nya no na mom se oman ne be ye konkron Yesu tie dia ma awurade o mpe bone na se mo kom asene na de obeka no eno ana mbe yo de a de mba chia no otene mo na mo mfa de a no so wodi machi so ne mo kwa o se obehye mo se wo kwan so okotena so dem ni akato se ya don wo de beje wo aden na sa adom ni Israel Nyankopɔn fa ma Israel odifo Agyemang bedofo ebre ne ko Nyankopɔn ya adom a elenumere ya ne mahie kosiada ene me hia e righteous city e chan krum adweso e chan krum kumase adweso e chan krum righteous city Israel Nyankopɔn asoma me se mo kasa bi a mo kanipa de obi wana e betene obi antimentene ase mbra meyi mu mfirim na me ma mo tene ne enwuma me ma mo tene ne abrabɔ ode me na ye hweso de a kyerɛw meti mu me nkɔ soro nya wo mfa me nkɔ meti mu me ne wa ne te Ghana ode tene ne soma me de Israel for po ye nti wo so wonko biem no because of so wo kɔ asɔre no wo pɛdeɛ wo betena wo bodi mama sɔfo aka to say Yesu wo hɔ oda so omumu o person ne me hia o TV ni so number na egu so no hwɛ number ne frɛ o frɛ number na o mbɛ kyerɛ okwan Kumasiya righteous city adwoso a kyɛn kurom adwoso ne a kyɛn kurom ne ebom nsuo ne twa ntɛmo nye nsuo ne dia nka ne nyina aboma ayɛ boro no baako ɛte sɛ ɛfɛ ne sɛ asafoni amakom kete sɛ asafoni amakom ebom baako te wo yɛ de hunu asafoni ahɛ de hunu amakom bet ha ne de nsuo ne twa ntɛmo nye nsuo na nka ne so bom adwoso ne a kyɛn kurom ebom baako frɛ number no odifo Agyemang Kumasi baabi a obi ani me nhia e ka so Onyankopɔn hom ne tumi a on se ba me nkan ho asɛm Onyankopɔn ne tumi ne honhom ɛno de ɛyɛ ntoso mo de nti osoma ame ne sɛ amanama ani a won totoso so mbehunu makwan bɔne na mbesan me de osoma ame de nti osoma ame ɛne sɛ yɛnkɔ asɔre yɛnwura yɛni akyi nwintu wo ba yɛnwura yɛni akyi nwintu wo
ye kwa sori shata de mani mia ye o ene ntade na abaso saa no awie ye o wasoma me ka ho asem nanso asem mon sori ne mada de ntimo anhwe amu hunu se ye chi wade mo anhwe amu hunu se mo afom mo anhwe amu hunu se mo ye bone ade ntia masofo ne masofo maamefo de di kai o awie ye ke ma sen kam se ne osofo bi ade ense ne odifo bi ade ense ade ntia wamfa nkyerɛkyerɛ ma anyi ne nipa nkyɛn mena miwura Yesu Kristo ho mbɔ hyɛ so sɛde na na ɔka ayɛ no na ɔde ma me Nyankopɔn yɛ adom a me ne wahyia yi 27th of this month July a Sunday fa kodumi ensa hyia me na no miwura Yesu Kristo wɔso wɔka asɛmpa kyerɛ ɔde na mo ɛkɔm de ɔde na wɔse de ɛwɔ anie wɔso ɔde bibia ma yɛ kwa yɛmfa makwa de metimi de amakwa bɔ hyɛ ne sɛ ne etie fa kodumi ensa fa hyia me Nyankopɔn yɛ adom a kwasi ada ebe na otwe mienu hwe o calendar na hwe o phone no so Ghana ha ba bia wo bia so oni Ghana kwa na wo man foforo so mo amobemben ha se Burkina kwadu na ade be hyia me no no ma mienu ne me yensa ebra Kristo na so na me kire wakwan no kwadu na ade be hyia me no de be free mo aba no esne sika no dwete ti so wo Abidjan ana wo Togo ne fa se wo e fence Benin ana Nigeria babia fa kodumi nsa fa be hia me 27th July 2025 ochinachi kosi da yehia babia wo bia wa wo pe ho me dia ma wo kra wa wo pe enwuma pa abrabo pa so pese osi osi pese mi sura urade eno nti no osoma me na no miwura Yesu Kristo nim se osura agya no nti kwambone so ho ne tumi na ho den no eno ye de edi asempa na mo nti bi da no edi ho adanse yen komra sesia miwura ofele bay no otumi sori gina ba oyefe ya eno ano no aka tinani fipam fo no ofie sa ena kopa duro ya no ensem bebre no omoka akola ni timi nante oyefe ya eno ano fe osori gina kwa na se obi kwa na akiwa wapetena eno ano miwura when na nano enano brade 31st 2024 miwura 31st onamidifo enye onyankopon na kai eja no osoma mo no miwura wode asase na osele bay no otumi sori gina ba oyefe ya eno ano no aka tinani fipam fo no ofie sa ena kopa duro ya no ensem bebre no omoka akola ni timi nante oyefe ya eno miwura when na nano enano brade 31st 2024 miwura 31st onamidifo enye onyankopon na kai eja no osoma mo no miwura wode asase na hyemonsa etidia mo mo beka no oditumo miwura saa no waya wo se miwura odifo mo se saa no waya fite ya paduro odifo adman ye mo tian but mo tian ho people want to die o person ma mi lo so mu ba wa ni mo ha nanti ye mo tian ho nura we da mi ba Yesu asu amen na no me ka cho se ko du e be ya hu bi na wa no pastor mi ro kai ye ni penny se ko du ntimi o na mi before e no na e be ye no pastor akwano braga pra o braço, olha bra. Bra. Ei, o ofere. Agora ni na ofere ya die. Ba ta mi bra. Hey! Ko
discuss an apostle. Oh, okay, what you try when you only give me getting my time. And then me this is a no me didn't get a say na me say na me him and if 5 minutes a quick what do you try to learn to Rumi na ya safara dia amen. That's what you say. Aduma che dia pani. Aduma che dia pani. What say? Aduma che dia pani. If you are 4 years watch it. Papa. God do be can apostle. Papa. Ni ma me say kwe. I shall see an auntie. No, Pastor Mura. We are coming out of body. Amen. When I'm 2 minutes in the Nano, I want to be where you feel. Amen. It's a good what they want us here for being interested. Amen. The doctor for any a woman here for himself. But do to million. As a quadrunia. Amen. The doctor for any woman here for himself quadrun to million. And on a side coduno ebeye. You see one dance ye 31st 2024 yaw. December 31st. Ena sabreno. Ema nipa de kodu bi hia me. Ma me ne se ne ba no 1 year 2 months. Onante na utumi gina betu ntime nante. Na ye pon asore na okuduru fie sa 31st nto ko he date ya. Ade achi wuku ada. Nti wuku ada na no pa na oda kakra osore ye no. Ena wo di kodu no bi. Ena wo se me bayi. Ma me fa kodu no bi mpo sa mfefa na poso. Wose wo de sisa na poso no. O dan ne ho. Na wa fa ade bi ho yan sa bi chem. Ba bia wo bia wo ba no wa fa kodu no kura ne fabra. Fa kodu no bi fa kura ne fabra. Ne fa bi hia me. 27th July 2025. Nti kodu na da na me kasa kire na 31st ya 2024 31st ya no. Amade ne obi adwendwen ne fiefo nyina se wonko pedro nsa no. Kodu no magya no nyankopon ahonhon so. Etie me ne. Kodu na tie me ne. Ama abofra sori na nti amunum ho a enye se wo kwa aba amunum ho a wankwa ama. Oso de fa ne ba na pon so. O twa ne ho asa aba. O yese de ba ne di na chi. Ene munyam ka odi fo adwuma Benjamin nyankopon di. Ma men san hwe adanse ne baako. Abranti bi so de ene watie pen bet ma men san hwe ne hwe kodu na adanse no. Na ye fe ne sei ye hwe no nso se de esitie ye twa ho mra sesi a. Nyankopon akwa wasoma okremu amaye ona medifo aye wo subida senka na oja no Nyankopon wa hu mobo na miwura wansoma wanso anya atade amaye ya sede na nyom no koda miwura ke be yetay yedda ja no Nyankopon asini yedda no Nyankopon dini yedda no Nyankopon dini munyam so wasoma wa maye ebre femu osese Nyankopon tun koda mmano na midi for the enti a waka se Onyankopon wonton kwa na ma nyina na semira wa fa uswai wa se wa jana na yawi na opepa ne to na mi ro hu se bibia ka wo na ye ne ya na midi for to ya no se dabi e me ame ho na wo to de ne sa ekeka de ne to mo hu se ade bi si ne to pa na no ho no aho kese tiwa oya no family fe obafie no obafa ahwe odehwe na ekoku una midi fokoko na esi won mu a eye ni sa ohuna mane okotadra wono no osini mu no ohunu sa okotadra enko ana koko adro kwa okota e days and months na dekro una midi fo tina odengine kwa ya obafa so a koko no a besini sa no e be fi ho dura onyamidi fo a edabata wodi ade na fa kodunati aha no mutututu owure ya odefa koko no so onyamidi fo oti wotani mfanyini kwa o sofu kokoro
Nura, Odia from Kokona Fifra, Amani Hunaman, and no Kokona to say, Paduno, when I'm looking for Paduno, Nura, I can say this one. Paduno, no Paduno, what do you fight the man? We had a prayer. Any person will see it. And sadly, we are the Koduno to one. We are the fast. Yes, you should be my word. A 2 year. Simano seconds a 2 year. Amen. Was I didn't tell to say every Monday. Ama Wednesday and Kassache for the Ama Wakoba Biaba. Friday no Wednesday. Wednesday no what do Koduna Koyama didn't theatre what said you do with Yahoo. And what they found to now 3 years you will find Manako podcast a 2 year. Amen. Now the council said, what do we name a bayano? No pastor, no pastor, no pastor, no pastor. Now the council said, no pastor, no okay. The council said, oh, you could not dance here. Now the say already sure but I don't say we be an quote to me could you tell the same when you go when you know you but no pastor mirror I do wish when you am bejo no Jesus say ama na yi and when you come in yakopon dem izo yakopon homo so osoma me amana man nchen say me meje wona wo ye ne dia foma ne din konkon ne bakuru Yesu Kristo mu anwade ne senchene we nyina hunu ne nyina ye de sha sempa ne ma oya branche no a kodu no odi ho adanse no a hu se abrante niam hyehye no ade nte ohunu ahodwidi e bro na dwen so oye kokko ye tua no to se doctor kraka se oye no operation o de nka o de hwe operation na doctor so oye no o de hours se na be ye na owie nso a ekuro no na dodo se ne bedie ansa ne kuro na wu nenso kodu na mekasa kire no o se odi kodu no ansa na saa nom 27th no otimi ne mede ahia hye ne so fa mame ba bia wo bia odifo Agyemang ni aka se kyan krom ne adweso ebom enso ne dantemo antintimi ma ne nkantua ne enkantua so da ko se Awurade beba because of enso na e dantemo ne nti se nye enso ne dantemo ne dia anka kyan krom ne adweso bom baako nti oba ka no okodu Roman Hill bisa ho no for se opeka e ko akyan krom odi oduru Roman Hill bisa ho for se opeka e ko akyan krom ana ugina ofori krom ba bia ugina makom ba bia oso opeka e ko akyan krom wo mbe kyerwa ma akofo bi saa nso na so ofiri nkran kwa so na eba odi obesidwo so apa bisa akyan krom na fa fo mbra wa onso so pese